Yo Ashafo and answer ya mama kwa babium eba NYANSAPO TV so. Ene de yedemo edru Sabin Akrofrom. Ye kan Sabin Akrofrom ana se wo Asante mantem heye. Ye bentre de ebia na wofru ana wo kotre de a ene dodo na fro de junction. Debum enye de junction na ye Sabin Akrofrom. Na de tie nie wo Hene ni Obaapanin Mary Asamoah Agyei otiase na dodo na freno Agyei oyinka ye Sabin Akrofrom Hene ne maame ofrito ye no ene nananom nyina ano akobenkromo a ye di Obaapanin na wotweda a NYANSAPO TV yenso ya baba bepiem adwumadie bi ebekoso bia empo se pane empo ne beto ha ye bemamo ehunu na owo Hene Mary Asamoah Agyei oye asonane ne yeka asona de na ahofede omofa kwa asona wiempe akwa na ofuo na tikotese obi anemu ofieso wiafia kente na no ajeso kro bia ya asantoa osagefo oforotia pani na ene omo wono na wo Sabin Akrofrom Hene nti oye ohene ni ene owo Hene ye brichabo ama odopon kese tutu da san kese butu ama yefono adampan facha otiase nanka wode che na busua na busua so ede che no ene de ba mo otimodefo wabɔ no fɛ amanati nananom ɛwɔ ensie do enkasika ne yɛde gye nkwa enka na ase Kofi a ɔyɛ Sabin Akrofrom Hene wɔne na tra nkonwa ene abusua kom de bi bɛgye Obaapanin nkwa dodo nanso wapre ne ti wapre ne kra de owuo pɛ na ɔyɛ atwantwan kona na wote ase na nka yɛtwɛn wansa ne yakosa okuntum pa katachie na yinka fantamframba pa wote ase ukɔ asafo ukokum kwaku nsafo oje ne nsafo egu nsafo so emre kakra ne Obaapanin ekra na busua ne ma nana Osei Kofi se okona so aba otu anto ohoamo ene etesa akorabo akasa ma nana me yomadwe so mukodin ayaw owo timodin owo yemo nwono owo amaye mpanyina sa abawu ne senti sakoya tua sampani ka se bayuro ni pam efom ena etetere ye international biu anya sade enka Sabin Akrofrom man ene na Osei Kofi ehwehwe no nie nemom bamoti bonefo na ama na ba no saa ene omususu muntiminsu omonom dade ebuam na atom ne abeso no osunsu akwa kwantimfiji abo ba pay nananom omuse bidi ahye ama na dane so de enso mompagya mutina mprimtina nkama no na emu aya nanso ensem nyina yo ba de Nyankopon na asem also adoto ba pa nka wote ase na nka unsura krokra ene de Obaapanin Mary Asamoah Agyei wa also adoto ama akrokra agu nananom asona busua de kan se eguso agyina kwanta ye twen wo Hene ni gumna na tebrebre due kochi dak na brakati Christ onyo tata no fa nkoka nananom ne fa to agya bran kukum na dabi ye behyem ahwefo ne etiefo sabre de ye befria ne yakona otwede die no asede besie bia no ye bemam ahu na masonso asa ate
Area Arafo yensa emakwa baby we said ye nua be mande tu dwana afi ankasa ena yewuremu na samde die so hwe die etwagu a ewani so ya na chese Sabin Akrofrom Hene na se Kofi asona de se konkronkronkron afi na ono so ebra so a wo badwam ankasa na wababa betena se amadofo wono so akwa ne yakọ ne ne nyina ka bu mu nua num sikasa samde die ni bre na ba bemma otutu atatai ade a akono ewa Asante amamre ene eho amani mu no ya na Asante fo ye dititiri wo no ye buru se iwumienu se kwan ye befa so ye bewo a obeba afei se obo ade na nkasa to nsa frɛ wo to ananom ewo akura wo fra wo ntoma mu watinti mu ana se wo da wani hwɛ edan a ya ne no so kwan ye befa so ye beja wo kwan ye ama na kono eno so ya kono pa samne wo hwa Sabin Akrofrom Hene na no se Osei Kofi ena odi asa wo ho no yesi yesu kura ye jahem nsuo fa wo ne no enkyere se wo no nsuo bi mu ebra so odi asa kakra sisi no owuram ankasa a wo ba na baba betena senti so twa adehye na ankasa ena edi animu se de amamere ne ho amane ne esitie no no wono ankasa na ya na ohimfimfi ne dom kakra so eta na chi wo no samre asa ena wudi tukobonkum to benifa to benikum to benifa aya na akono pa wo de no hwe se ne asa ne siko Berma banono wasaka krewi afi wo konenim ni nyina ma remfi se de dikade atomonim dada no eyo no ankasa ne twetwumtu ono ankasa ne maame ena semri wodafo mi a ebraso se na wotweda no yedini ye ne fefefe obatankese atese wono no okoba nsa no bia enyebia du bifutabra ba mansa nyina enuma no du nsene so abrefo ene wono wadane atoyu berma ediasa wontra miensa hwe asa ne bi beto so na mu mienhwe asa na ya na asa na enika boso asano so ma remfi se de omu sesa no ebia eye kasa Asante memu ade ba kwa down so no asane nyina eye kasa enunti no wo kodwom na mpanyimfo hia sei na wunum asa ya nanka yitufu se hwe ene wankwankosa sanse ebia wunim nsa na ba bia wo to kode kwa akosie no kasa eka ebia na ye kasa ntwi ebia na ebu animtia ebia na edi atem wunim enunti nanka wapo ba bia trantitiru adehye ehia sei na ene aye ho hia za ade ne ba bia opebia no na wato na wode akọ yeguso a Sabin ahemfo no na chese yetwagu ya enya asem keto akra se wo mtoto so saa won mo ba yehwe animu se berima na nkasa na Osei Kofi na nkasa ebeba na afi waba betena se na afi adehye busuafo edom agitwi abom ato santena won so aba na won do no nyam ebeta na chi amane na wotwede ni maame na wotwede yi yede fefefe no otumi adwo asa no kokakra na yese ewose wogina ho na empinti no ne dawuta na eka bomu no won so dada no kakra
ya obi be bi hyɛ aden na ɔhene sa na kwabnani mu ata na chi na waso no an e ka Asante amamre ne ho amane no ho ɔhene entimi nya no mo no nko a entimi ensa wo leman obi a kyɛ sɛ wo betimi a kyerɛ mu sɛ ɔhene sa bibia betimi asi ebi kura na asa no mu oni bia wo dane ahwefom anase wutu ahwe enti ɛya na wo nso no wo ahofade ni mu odu pa entoma wo mfira no no ɛne agudi gugu wo nsa no enti ɛtoda wo kɔ bonkum wo kɔ nifa saa no ebetimi kura atwe no akɔfa broni bɛka sɛ betimi awi no enti osoro mu saa na ɛboa na abɔ ɔhene ho ban ama watumi asane yie ama na yɛ fɛ paa enu nti na ya na muhu sɛ abere bia no no sɛ ɔhene badwom saa na wɔ saa ne titiriwo no ɛbon sɛ ya na wɔ mu bakora ya soso wɔ no nsa saa no agudie na egu wɔ mu nsa nya asɛm kra saa mde Sabin Akrofrom mu gya asehene ɛna ɔno nso aba bɛda so a wɔkɔ no no ha ne nso ɛnya asɛm keto akra enu nti ne yegu so a kyɛ sɛ yewura mu a sɛ de yedi ka yɛnua bɛ ma de tu mu nimu no nyansapo dwumadie no so no ye bɛfra to bia no no ɛnya de ɛbɛma no apomani so na wɔtwe dan mu de yɛde nyinaa ɛbɛbrɛm sanse de ɔda fom no oyo okunyini owo abrempom wo hene ono ankasa eneda efom wo no kwantimpom nsanso na ehia mansan nyina wayɛ sɛ nufutabraba mansan nyina enuma no na kyɛ sɛ wugye musa enyeye enu nti no adeɛ ɛna atɔ ohin popore yi ono ankasa ani sanse ono ane maame ne da fom sanse no sɛ wo hwɛ adehye no ahemma no ne mpanyimfo ani nti ne atwetwe wura wɔn baayɛ no wanya atena se awi na no se kofi atena se awi enu nti ne wɔ sɛ wɔn nso ba na afeyi no wɔn ebepchia no na afi won ma ne yakɔ na emne no edi enkita ho kakra ɛwɔ hɔ no mo aya mo me enche no nso yɛkɔ ayi bia se ntitu radio fo no ne ade we de betwa mu yɛmfensu ade kakra ya na won mo ka wo mo ne ɔhene bedi nsa wo so da bi yɛ ni ɔhene ni nsa wo so ensa wo so ne ɛyɛ ntɔkwa se yɛka se obi ne obi di nsa wo so a ɛyɛ ntɔkwa ensa wo so na se kyerɛ baako ɛne sɛ on sɛ ebufu ba obi ansa wo so obi a pɛsɛ ɔkyerɛkyerɛ ne die mu no ɔto nsa na de no ne yɛ kan sɛ ensa wo so de mmom sɛ wo ne obi kɔtena se asomdue mu no adi nkɔmɔ ne ade ɛyɛ nkita ho wo ne ne kedi nkita ho mo kɔfa adwene mo toato adwene mo sesa adwene ɛno ne ade baako a mo ne nhyɛ no nso paa radio fo no ɛne kasamfonyini fo no ɛyɛ ade a saa kasa na bɛyɛ wo mo de Ronaldo ɛne ne team kodi nsa wo so ne wo mahwɛ sɛ wo bɛsan contract da bi ɛnyɛ contract nyɛ nsa wo so no mo kodi ne mu ɛyɛ nkita ho ɛne wo mo kɔtena se a wo kodi nti mo ma yɛnsua ade baako mfimfila sɛ de nyansapo da bia yɛpɛse yɛtretre no na yɛhu ya mamre ɛne ho amane no saa pɛpɛpɛ ɛna ɛtie enti sɛ wohwɛ mu a we so ɛyɛ ɔmanfo a wɔnom ɛba na wɔtwe de ase no na wɔnom so ɛkyiakyia ɛnya asɛm ketoa wɔnom de wɔnom ntimi nya kwan ɛnkɔ wɔ hene anim saa ti wo modu baabi na agya yakoto ne atwa no pusin amehu abrantie bi nso gyina dwom no mu a kyerɛ sɛ from no ɛnya asɛm ketoa koraa ɛno nso ma awɛmfi sɛ ɛyɛ adehye asa sɛbia kronto Kofi kwa mu bia ante sɛ from ɛbɔ ɛma ɔnti nsim na odi edi asa adehye asa sanse twene na nkasa no ɛkasa de sɛ bi sɛ woni ɔdehye a wahyɛ da wote aseɛ na wote ne ɛbɔ ase na wokɔgyina dwanum na awɛ sɛ wode kodi asa obɛwie no na wode amane ɛne de aba bɛto ho enti na from ankasa no adehye ɛna enka ɛwɔ sɛ ɛsa ɛnɛ yɛ bibi ayɛ bibi ama bibi firi soro abɛte baida ho mama na mo akɛse na wobɛhunu na obia from te sɛ ɛbɔ ano ate asi no de ɛsa nan so no enka kane na sɛ amamre ne abakwase mu de adehye titira hemfo no ɛne ɛta abɔma wɔ mu ɛmɔ de dada wɔ mu di asa ɛwɔ bedwum ana obi a yɛahyɛ da na yɛakyerɛ no onim ne su ɛne ne ban na na Osei Kofi ɛno no ɛna wɔgye nkyia agya ɔno nso memema ne nsa so no wɔhwɛ adeɛ baako ɛwɔ ha no mu a wɔse ɛhyɛ no nso nsɛ mpanyimfo no ahemfo no ankasa no wɔn abɔ mmɔden ama COVID-19 yarewɛ fumi protocols no wɔn mu di so paa nti hwɛ na Osei Kofi no ankasa na ne nose mask ɛbɔ ne nano kama a kyɛ sɛ bia ɛdi nkwankankan enti sɛ wohwɛ a free kintikrichi so otumfoɔ ankasa kyeame sɛ mombɛhyɛ no nso a ɛberɛ otumfoɔ kyeame ankasa ɛba no sɛ mohwɛ ya mpanyimfoɔ a wɔnom wɔ na Osei Kofi nkyɛn no bebree sɔre yɛ gyina hɔ wɔde yɛfa ne sɛ otumfoɔ no ankasa ɛna ɛba kintikrichi ɛna wohwɛ a wɔte wɔnana Osei Kofi wɔte ne nkyɛn pɛɛ no afei ahemfo atitiriw animtiri ne adwotwo wura wɔnom nyinaa wɔnom te wɔ yie wɔnom yɛ abrempɔn ɛma wura mfi sɛ na Osei Kofi
nankasa no wɔyɛ obrempɔn ankasa wɔno ɛba sɛ usɔe a ɔnsɔe mfa nkyerɛ wɔ bia ne mu no ɔpem so nankasa ne ne nansi okrowi ɛno obrare ngoma so ɔpem so tumfo sɛ tutu a wɔte sikadwa so Asante mewura wɔno ɛna usɔe na wɔde kyerɛ na ɔnsɔe mfa nkyerɛ bia ɛno nti wɔtumfo abrempɔn no ebinom na aba wɔn so ɛkɔ no makwakwakɔkyea na Osei Kofi na Asante amamre no ɛfɛ na ɛnika na akɔ no keka kyɛ sɛ aya na ɛnigye paa NYANSAPO West African Men's Ministry and the national yen na kambo mono because some 1,600 Ghana cedis yeah we can have me say ya be me black and cam me boss Sabin ya duma or so so antimi ama na so ala no pamoa aseme na was 1,000 Ghana cedis je na faton so ama wa ho ti ba ya na adawlo ma de SCN no Hene say on so afi no so aba on so chiachia mpanyimfo anase nananoma won so atranse dada no wo chiachia wo nye se wo hwe akonyi isiwe dem te no so na Hene oba betra Hene abadia yes so on so obanye zanse won nyina mpanyimfo ni nti na twetwura wo mudi akotene wa Asante ahene mu a enafo medical aka se na Osei Kofi se nyisitie no YouTube fo brempon ahemfo aba abitwa no ho ahia no edodo na YouTube fo brempon a na Osei Kofi titiru mu Sabin Akrofrom se wo swae a wo nswae mfa nkyere wo hene dia ni mu opronso ankasa na uswae na wode ekyere no wo no ma enye asemkuto akintinkrichie no na chese wono so eti wono tumfo chairman no wotutu no ntuma no gusu tumse bemma pa na basa da no enye abasa keto akra na onso da enchia na ene sedi na Osei Kofi ogusu a wogia eno so enye asemkuto eno nti yenhye ne nso wo no abere bia no omanfo ye bisi anas dwumadie bisi no bekoso a senyi sitie no manfo di ka babaji won modwa eba betena se ansakra na wo hina nkasa no wono so aba betena se ninti na muhu se na edwa no ya sha se panfo etwa edwa wo nyini ma ne memma etwa edwa wo nyini nyina Obaapanin a wo abrempon yi ne se de wasi efra ne ntuma tintin mu eno ayi na no mu twa edwa wo nyini wo hono ma enya asemto ansa na Osei Kofi na nkasa eba abetena se wo hono ma enye asemto akra sisi na ayimfo na omoda so ene dwom se enya asemwa se we no de ye we de obi se ebona na kotodwumpa wono ankasa na twetwere mutwo ahan enna ode ohene na Osei Kofi ede ba yi wono no wofra ne ntoma mu tenten mu a wokọ akura yi enu nti no eye ni beresem pa enye asemto akra wo Sabin Akrofrom na Sabin Akrofrom kruwa eni eniwa so sikruma utimi se eni adane sanse ohene nankasa enna ne maame eda efomi ene na trankonya ene na nana suna busia ene mano etraselo nyina ano akodo kromo se afia wo ni etwemu a kani atintofo o pepe supempa
Opokono na kusi opodu tudo bibie na sepopa ba kusi kunso na nasina nasiwa wamame mjole mjema tu fachame basa kantankachi bafo kantankachi na napia amigoma dawo kaubi sade bafo kantankachi wakasani obaya 5 million sharp pentu ala so sade otu fachame bafo kantankachi wakasana no na chama ni goma da tsenesi wamame sade wahiba yane waluso kasani Obaya 5 million. Na chane suso na tu yewa na sabia Akrofrom. Hene madatie na si yewa mane. Sedie Sir Mike Ensia. Mikin Hotel Suru. Sir Mike Ensia. Sedie kasane 5 million. Sadie adanse ayema wonsu kasane 1 million. Busia sa wo hwe bra yedri ya hu se dom foforo bi nso ato santena wo mu ba na enyu bia se na Osei Kofi na nkasa ne twetwe mutu ye no ko na ekra na a chese wo be no pa na yire no eno no so na busia eno mato santena wono nso ba be ma wo hene yako a chese eno nso enya senketwa kwa wo mu wi a se ni ya mamre ni ho amane sitie no oba wontimi ma kwa abra wono ankasa ne hene ni kunu ne maame enda fom na sinimpon ena chese woda fom yi wontimi ma kwa eno ntino wono nso de na ye de ebeba na wode beba ba be che nti se de edoma echia no na Osei Kofi ono ankasa ne yire ne busuafo ena wono nso aba wono mo eba be chia ni neja wo maboa no ama wapepa na ni echi ensu ye dikaka se sa na wotweda we no enye na wotweda ketua bia ne yire na nkasa ni odin sa tun sa be ma resa bibi e de egu na so eno de eyommienu nko nyansapo ye ntimi ante ne edibi amam ne yetim so kra nso aye no so ye ni hu akonya si bitimi e de atodwa orese bibi egu oba na so ma chese ono ane afi no wache wi o kwanze oba kokko so no kama kwa nyasem petro akra eno mti abusuafo no na wonu busu a wonu mo chia no amutia na misa adentina ma na aka no wonu mo baaye no wo mo ntimi amfa wonu mo nsa antototo wo hene ensemu ne nso ese ba komienu bi di aye di card nsato ne nsemu no wonu ane yire de wo hwɛ se wo bekɔ akokoto nanim a kentenkrechi no tumfo tia me no se ne braso a wo ko eni die ese efata no se wo kwa ne ntuma na kakra ye fi ne ti kofo kakra woni mpemfu edi enkra no a se utimi se ne braso wo ko utumfo chairman no contract ba konje obi kura na wahena nkasa nso hia no ntine wo se oba na obeko fekeke se ubenya yiri se yiri utumfo nkasa ne chairman se emutu chairman na nkasa ebeba no abebo chike nzame de wakra ntime se kono no ti utumfo etu na anase otia me metia wakra efidwam mu a chese woko ewo ebe fancy utumfo ankasa ene eba yeseni sitie nde bia asa ukoduma di bia se na yetunsa efre na yere no na yere na ebeda so a okono ese akwa se wabechie wi akwa se eno so Abibirem send NYANSAPO yedi ko bia no mo send sitie ewo ahadoma enye asenketo akra ma no twedwa wanyini kuso super ade ba kwa efe no ewo Asante
aha arefo be ye de to monim se wahene ye beba no obanso no ano wo chia no no ntimi mma mechia saa se ensapan kwa da bida ene nanka na ye se onim amamre ne amane se bia kro mpemfo kan wo mokasa se bi wahene kwase no tin fi mi amamre to wusufo no amamre ne amane ye se fata so wahene ye no ena won ma sha ase ewudwo no ma wode che no so hwa ukura ensa makoma be se nan eguadakam a che se ekura kwabra ne odi gina ho afi so hwa doko nsa ene frafra kukunum motonum ne ekeka ho enu achi no no ensu ankasa se wahene nye na won mo mbeba no wode ama won mo nsu bi na eja won so anom abra doko nsa no won so de akeka won mano a enu efiri won ma ye wodi mu ode na medical kan ekura kwabra ne ekura no afi so hwa binum so ahyehyɛ ne create mu a enu so zis won ma sprite nom ene ne ekeka ho a wahene enso wahene yede mumu momfa nkyeme won so de ode bae a ode beboa amana na wose Kofi woye no ankasa ntwetwe mutwa ne kona ekra na no betimi aboa na afi ode agina hoho wahene ye na afi o chiachia na nanom maako no koba ne si obi kura ho no ma ya na wonje denim na yere saawu ti ba ne si ya na yese idi wa kira no amobi ahu se na yiri ni woye wahene ni bia kushia ne bia na ohu se na wose Kofi yire anti wa ankasa won so wode hye anye kwa nti wa chiachia na nanom a won so eti eben na wose Kofi disi ena ono so abeje ne nchia won ma na so de ne nchia de akoma ohene ne disi na ankasa ni afi no ono so aba yese wohwa one ohene wono no rese bibi kakra won ma edinkita ho we ni nkita ho enyensa wo so de bi untimi nkodi nsa wo so we ni mu dinkita ho rese bibi kakra edi egu na sum hono mo eno so eno disi ya owo pateman mo ena kese wono so achia na nanu we a district assembly no kwa o matio mo ho said mo kesanie o mo buy 5 million assembly members o mo buy 5 million na chame enso soe na tuyura na kana na no nyina mo fanto so ensum awho a eba said wo mo disi ono so wakasanie Honorable Prince Kakali say tutu Brimpong Katachie Okuntu Panono Fanta from Omresono your class of Kokunka Safaji and Safwa Eguni Safaso Abosma Kutra Yankwa Godin Wadani Adania Ojin Wantana Yawukan and Wakadam Wakamobencha Yon Penua some no body no Ferrari no so radio so cao Atuma president and no Atuma when we are eating an out of that Kokufado or the Ashanensa. Said ye, wonderful, what can say? Or say, nay, and I watch that. Edia over Baba the Wira. Obey Nisono and Akano. A team about 5 million. Said ye, the humble mind, one pen was a new party no failure, dear. Honorable Prince was said to do Katali, Brempong, Wakasam, Atuma, Kwama, DCE. District Nina Namo our parliament fence said you no so wakasani Osira Amaniti Senabre Wako and then we didn't watch it that Honorable MP Onoso Abaya Nisono and Nakano Atino 20 boxes of mineral water Saso and Adoko no sono and Nakano edu 10 plate of minerals Nisha Pentu and Aso Sikapa 5 million. Said the Honorable Kofi Amankwa Menu MP for Achuma Kwama and also workers and no. Any MP Umusikando may 15 million. Namishampa Bita Gratias Gratmile.
said the mpanyinfo kan e kwantintin bia kowie wa aboboa no na wotweda ye de ba ya Obaapanin na Osei Kofi na no ankasa ne maame danto ya yedi na wotweda ni afei na wohwa ebra so mpanyinfo ama wonu muso ti se wohwa ahemfo no ahyase a wonu nyina krakra na afei wonu mofi dwom na aboa ma manfo so bae no wo motimi akọ we ntiwe no nkredie na tese wonu edi aha mo me nhwe asa nefe neko neba achechire no dia boso no ato apete no man ma remfi se me se ni nyina ekasa wo de kakra sisa Mariam fi say base na agudifo mane dia wa hwe wo be ho nan wan zo kofa bia wonu be nya se me hwe na na asa ne kakra yenhwe
fi se enkredi na dwumadi no ese na wie ya ana ye de ba no no wofo na ikoja na ya no ankasa na sisi de wasori ya wo kono no enti no na ye ya udifo enti na ese wono kwa ekwa bibi mu ama ye nso yetimi akobi Sabin Akrofrom Hene nana Osei Kofi and odi asa edinkra se ebraso masode meko Desi konkrona asonafo ye ba ko ne se ye sebe ye nim ya na se yetiko na tise obi anim se enya asem kuta se de ebusua na se nyansapo adwumadi no so nyansapo TV ko YouTube on ma ye nye na wo ho no mo ebra so se ye di dwumadi nyina ebe biye abra na Osei Kofi ankasa otu apodi enti ebusua ye di mbesi ya no mo na wotweda ni mponi obroguma egu nse ni mpo na etikuma kodui na be so abiribra na wotweda ne mponi eyeda no bese ahia ye nyansapo wo hanom a de betwa agu bia no so no ye de bebrem edi na ye busua panyi owusu aduomi ye da mase ne mamumu ene hwe